aye enkromienu a ewo Akuapem North mensinim wo epoye mantamo na kromafo na to won agumonten so aye kire won ye kire ni nyina ase kire ne se won mo ewo kwan bi a wo fa so a de ofra ne Suffolk Bridge no bi no asai empanifo ase ho bo se wo ba be yensiesie wa hwe woni ma ni nyina aye kwa enti ene won ye kire ase kire Yenam so manfo a wonom ete Okorase ene domi abra ya ewo Akuapem North mensini ni mu ewapuye mantem mu etusi montene so a wonom oye wo ye kire editi aban no nyina egina se ensam so manfo a wonom ewo nkura hodo no efa so edekọ emiamia no 1803 ena mpanyinfo eyema wonom abesi ne ya no wanyensiesie bia ewo ho emfa ma wonom efri bra sansam so yi eseye no adesuafo entimi nko school mu enkonkosua de ena akyerkyerefo nso entimi nkonkokyere adesuafo ya de nam so ama adekyere ene adesua ho nsem aye de ne ewo sa nkuru ahodo yi mu wonom anu wo ye kyere de atudwa se ehu behia se animanimu ye no aban eba be ye sansam so ne foforo kra de ama wonom ya kasa ye tumi ko gwaso fina ni mo wakura se tuusi ma firi aduane adi sa ye nya bebe nko ye nkoto enam wakura se krum ye tumi ko market ye bibia ya de so ye brode menkeni bibia ka ode so jaw no ye ne mu nyina so aka onsi nechi ye be den se atumi abako enti ya aban se ombe buaye no ye bridge ne mai oba ahema wodo mi abra nana oye asiwa apem ya wodi nkan ede ne ho jesa wo ye kire yi mu a ono so etwen aban adwene ede sinsem bia ha wono mo adwene ewo kurom ho no mo no eso Papa, I am Sisia Midina has a radical name. Messon the Dow, but Masaya Casamo. If you say now a friend and I mean to me, Nebby. Some mindful to me and you to bridge me to and fro. Your how can say, and it's even a disgrace to me as a mother. My over me to me, Yawashi. And to know me the master minina are dying. Nanado down Kufuado, Ghana PSA. On an Emma on one Ghana. Ghana mine, Mesrawo, one chow any measure. If it's a assembly member, Honorable Charles Eduasino, Honorable, Sanyam Rasama, and in fact, Nana the Yanya could be about Bruna Casa. Assemblyman or Okorase, Charles Edu Esino, and so any amani buni education como. I have one more constitutional rights there, to me, I say, there is nothing wrong with it. As a man said, I want to come as me. The Bokosa Aboso, the room, and because he said, many Miano, a buying a Bashana, Yamon, Tempera, way out to me.